Praise God, hallelujah. Ɔdɔfo Nyankopɔn hyira bebree. Ɔdomfo yɛ bɔ mpae da wase, ɛnɛ nso de akyɛ yɛn. Yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Owura Yesu ka yɛn ho ɛwɔ yɛn anammɔntu a yɛtu wɔ mu yi. Awurade dom boa yɛn da mu nyinara. Wasɛm Awurade nyɛ yɛn ase kanea ne yɛn kwan so hann. Yɛn nso yɛtumi nam so de etu afoforɔfo ɛwɔ Jesus din mu. Hallelujah. Ɔdɔfo mema wakɔ abadebɔ te aseɛ sɛn dwumadie so na ɛnɛ nso yɛfa yɛakenkan nsɛm afi Ndwom awɔtwe Psalm 88 dumiɛnsa ne du9 no. Ɔse Awurade mesu mefrɛ wo na mɛkɔ so nso asrɛ wo adekye ne adesaeɛ nyinaa. Ɔwɔ Awurade, adɛn nti na wapaw me na adɛn nti na wayi w'ani efiri me so yi. Ɔdɔfo wei yɛ nipa bebree sufrɛ a yɛde sufrɛ Awurade. Efisɛ nea ɛrekɔ so wɔ wiase mu ɛyɛ nneɛma bi a wɔnhwɛ ne yɛ wobɛbisa Onyankopɔn nsɛmmisa bebree. Nanso sɛdeɛ ɛteɛ biara no Onyankopɔn otie yɛn sufrɛ. Ndwom wei yɛ ndwom a yɛbɛka ne sɛ ndwom no nyinaa mu no ɛyɛ ndwom bi a mu nsɛm nyinaa yɛ esum. Na ɛyɛ bere a mɛka ne sɛ na nnwomtwerɛni no watɔ baha. Na yɛbisa yɛn ho sɛ na so nsɛm a ɛte sɛ nso yɛde sɔre Awurade anaa? Ae. Ɔnwomtoni no ɔda nea ɛda n'akoma so, ɔda na edi de kyerɛ Awurade. Na ɔka sɛ tie me sufrɛ. Yɛhwɛ ndwom aduɔwɔtwe no mu a yɛhu no sɛ emu nsɛm no nyinaa wanhyɛ da anyɛ sɛdeɛ a ɔrepagya Awurade. Na mmom ɔsrɛ mmɔborɔhunu, ɔsrɛ ayaresa, ɔsrɛ sɛ Awurade hu me mmɔbɔ efisɛ matɔ baha. Ɛyɛ wo mpaebɔ anaa? Na mpɛn bebree no yɛbɔ mpae sɛ yɛnim sɛ yɛn anidasoɔ nyinaa ne Onyankopɔn. Ɔno no mu nko ara na yɛbɛnya afahodie. Ɔno no mu nko ara na yɛbɛnya mmoayɛ. Na nea ehu ne sɛ wei nti ɛma nipa bebree ahoyere a ɛrekɔ so wɔ wiase nti ɛma nipa bebree bɔ nsa na ɔmo bo afu Onyankopɔn. Ɛyɛ ana nipa werɛ fi sɛ wiase yi mu yɛwɔ ahonhom mmienu. Onyankopɔn tumi ɛboro tumi nyinaa so. Nti sɛ wofa Awurade a nsɔhwɛ ne deɛ bɛba na yɛkomafo no ɔbɛko de ama yɛn. Womfa Awurade nso a ne kyɛ sɛ ɛnoa ne sɛ ɔsɛefoɔ no ɛbɔ wo kɔ na ɔde wo ba. Ɔdɔfo he ɛna wobɛdi daa nkwa ne awie. Etwa sɛ yɛtu anammɔ ma Awurade, ɛbɛyɛ sɛ yɛbɛtu anammɔ ama no. Ɛno yɛnam ɔhaw no mu a ɔsɛ ɔne yɛn na ɛnam hɔ. Nti ɔgye yɛn efiri mu. Ɔdɔfo fa wo ho bɔ Kristo na wo ho ntɔ wo. Ɛnyɛ sɛ asɔre kɔ kɛkɛ. Na mmom wogya wo ho nyinaa ma Awurade. W'abrabɔ ne w'anammɔntuo, wo kasayɛ, wo nnwomtoɔ ɛte sɛn. Ɛneyɛɛ bɛn na wiase nyinaa hu wo a ɔmo ho ɛfa wo ho. Sɛ woyɛ ogyidini nanso wo ne wiase twi kɔnnua baako. Bible sɛ yɛma yɛyiw nyɛ yiw na yɛda bi nyɛ daabi. Ɔdɔfoɔ ɛnɛ gyidifoɔ bebree ama Onyankopɔn din ɛyɛ asɛe. Nanso me ne wo ɛna ɛsɛ yɛgyina mu ne afoforɔ mo hunu amanneɛ sɛdeɛ ndwom aduɔwɔtwe twerɛfoɔ ɔrekan. Nka ɛne ɔmo gyina mu wɔ mpaebɔ mu. Yɛde Nyame asɛm ne yɛnkasa nso yɛ abrabɔ yɛ adansewa. Etwa sɛ yɛdi adanseɛ. Ɛnyɛ yɛ ano nko a. Na mmom no yɛabrabɔ nso ɛsɛ sɛ yɛdi adanseɛ saa. Na nea meka ho asɛm no nipa bɛn mu ɔmo ehu ɛno pɛpɛɛpɛ wɔ m'abrabɔ mu. Sɛdeɛ Yesu Kristo yɛ ɔkaa n'abrabɔ ho nsɛm. Anaasɛ nea ɔkaa yɛ nyinaa yɛ nea sɛdeɛ osi fa bɔɔ ne bra. Ɔdɔfo wayɛ krado sɛ w'abrabɔ nso ɛbɛfata a Kristo din na ɛda wo so no. Momma yɛma Kristo kwan na ɔmfa yɛn nyɛ. Efisɛ wiase hia gyidifoɔ a ɔmo agyina pentia ma Awurade. So
te sɛ deɛ frɛ suafoɔ no Christopher Antioch no. Obi betumi akasa afa me ne wo ho. Onyankopɔn dom boa yɛn na yɛntumi nyɛ nokorɛ anamsifoɔ. Ɔno n'anamsifoɔ wɔ asase yi so. Onyame nhyira wo kyɛasɛm no na ma obi nso anidasoɔ. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Na mekae wo sɛ 14th of February nso yɛde Family Life Education Program no ɛreba no 9 pɛpɛɛpɛ. Nyame nhyira wo. Amen.